Nehemia ti nsia. Na Sanbalat ne Tobia ne Arabni Gesem ne yɛn atamfo nkae no tee sɛ mato ɔfasuo no, na tokuro biara nni mu bio no. Nanso bere no mu na minsisii apono no, kuro apono no ano. Sanbalat ne Gesem soma maa wɔbaa me nkyɛn sɛ. Bra ma yenhyia wɔ nkuraa a ɛwɔ Ono Bohwa no mu. Na wɔn deɛ, bɔneyɛ na wɔredwene no me ho. Na mesomaa abɔfoɔ maa no kɔɔ wɔn nkyɛn sɛ, Adwuma kɛseɛ na mereyɔ yi, na mentumi mensane memma. Ɛdeɛn nti na adwuma no nna hɔ na menya no hɔ nsane mmra mo nkyɛn. Na wɔsoma maa wɔbaa me nkyɛn saa ara mprɛ nan, na mibuaa wɔn saa ara. Ɛnna Sanbalat somaa ne somfo maa no baa me nkyɛn deɛ ɛtɔ so num, na nwoma a ano da hɔ kura ne nsam. Wɔatwerɛ no emu sɛ. Wɔkeka no amanaman mu, na Gasmu ka sɛ wo ne Yudafoɔ redwene atuateɛ. Ɛno nti na woreto ɔfasuo no yi, na wo nso worepɛ ɔhene adi, sɛdeɛ nsɛm yi teɛ no. Nanso woahyehyɛ adiyifoɔ a wɔbɛpae wo ho asɛm Yerusalem sɛ, 'Ɔhene bi wɔ Yuda. Na afei ɔhene aso bɛte no sɛdeɛ nsɛm yi teɛ. Na afei bra na yenhyia ntu agyina. Ɛnna mesoma maa wɔkɔɔ ne nkyɛn sɛ, Wɔnyɛɛ biribi sɛ nsɛm a woreka yi, na ɛyɛ w'akoma mu susuka. Na wɔn nyinaa, ehu nko na na woyi yɛn sɛ. Wɔn nsam bɛgo afiri adwuma no ho, na wɔanyɔ. Na afei hyɛ me nsam den. Na mekɔɔ Mehetabel ba Delaia ba Semaia fie, na ɔno deɛ, na wato ne ho mu, na ɔkaa sɛ. Ma yenhyia Nyankopɔn fie asɔredan no mu, na yɛntoto asɔredan no apono mu. Ɛfiri sɛ wɔreba abɛku wo, anadwo na wɔbɛba abɛku woɔ. Na mese, Ɔbarima a ɔte sɛ me bɛdwane? Na hwan na ɔte sɛ me a ɔbɛhyɛne asɔredan no mu na wanya nkwa? Merenkɔ! Na mekarii na hwɛ, ɛnyɛ Onyankopɔn na ɔsomaa no, na nkɔm yi, ɔhyɛ tiaa me. Na Tobia ne Sanbalat na abɔ no paa. Deɛ enti a wɔbɔɔ no paa ne sɛ, mensuro na menyɛ saa. na menyɛ bɔne, na wɔanya dimmɔne bi abɔ de asopa me. Me Nyankopɔn, kae Tobia ne Sanbalat sɛdeɛ wɔn nnwuma yi teɛ, ne odiyifoɔ baa Noadia nso, ne adiyifoɔ no a anka wɔrepɛ ayi me hu no. Na ɔde adaduonum nna mmienu na owiee ɔfasuo no, bosome Elul a ɛte sɛ Ɛbɔ da a ɛtɔ so 25 mu. Na yɛn atamfo nyinaa teeɛ no, amanaman a wɔwowɔ yɛn ho no suroe, na wɔtɔɔ mu wɔn ani so sɛ, na wɔhunuu sɛ yɛn Nyankopɔn nkyɛn na wɔfiri bɛyɔɔ adwuma yi. Nso nna no mu no, Yuda mmakoma no mu pii manee Tobia nwoma, na Tobia nso de baa wɔn nkyɛn. Na Yuda mu nnipa pii asuae akyerɛ no, ɛfiri sɛ Ara ba Sekania ase ne no, na ne ba Yohanan aware Berekia ba Mesulam babaa. Nso wɔbɛkaa ne papa m'anim, na wɔkɔkaa me nsɛm nso kyerɛɛ no. Na nwoma no deɛ, Tobia de manee sɛ ɔde rebeyi me hu.